Yo abusua ma me wakɔ aba mmra power extra so sɛnea ɛda w'ani kyɛ sɛ yɛyɛ no no. Nea ɛtrɛnde nko ara na yɛtutu ne srɛ ne abasa na yɛde aba abɛsom mo. Ɛɛ yɛbɔ hwii de mo akɔ Sunyani. Na Sunyani Traditional Council nananom atena akonnwa kɛseɛ ɛɛ atu anammɔn bi ɛyɛ nnora anwummere. Na abusua ɛyɛ anammɔn a memmɛka no sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ paa. Ɛɛ nananom ɛɛ asi gyinaeɛ sɛ baasi bra a ɛrekɔ so wɔ ɛyɛ Sunyani mmara so sɛ ɛwɔ sɛ wɔn putu end to it. Nti no wɔhyɛ ɛyɛ sɛbe atutufoɔ a wɔwɔ Sunyani sɛ dwumadi a wɔredi no ɛne nananom ani nhyia. Nti no wɔnnyae na mmaa no yɛ asoɔden ma nnura nananom ne abrafoɔ a ɛwɔ traditional council no take action against them. Na abusua te nsuo hwe wa kasɛ ɛbo me. Nananom twe mmaa gua wɔn yie sɛ wɔmpɛ wɔn dwumadie no wɔ ɛyɛ wɔn asase so. Na menka bebree no, yɛnkɔ na wo deɛ ɛɛ yɛnkɔhwɛ nea ɛsiiɛ paa. Me video baako wɔ abere a abaayewa baako bɛnsini baako a yɛkyee noɔ nananom toto ne ho nneɛma a ɛne nsɛm a ɛkɔɔ so no yɛbɛbie ama nananom anaasɛ obi a wɔtie dwumadi etie bi nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ hɔ na yɛne wɔn nyinaa nso didi nkɔmmɔ sane sɛ operation ne kɔ soɔ no na dwumadie yɛn nso so yɛwɔ hɔ nom a ɛɛ alhaji bɛbɔ rich richmond na ama me video baako yes wei ɛyɛ bɛɛsini baako a yɛakye no wɔ hɔ nom a abrafo akye no na wohwɛ ne baage no mu na deɛ bɔ no no bag ketewa na ɛbɔ no alagye nneɛma ɛwɔ mu no ɛnyɛ agorɔ nyɛ nna a nyɛ da nyɛ saa ɛda operation wei a na menim sɛ sɛ woyɛ bɛrima na akɔ bɛɛsifoɔ berɛ a wokɔ a sɛ mempɛ duasa ɔbaa no wonhyɛ da mfa wo nsa nsosɔ ne mu wokɔ a wopɛ ne ntɛm a wɔn wɔ aduro bi wɔ hɔ a wɔn de bɛfa wo bɛrima no ayɛ sɛ paste no wɔn de fa ɔbɛrima no ho na ɔbɛrima no sɛbi awerɛ gyina so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ɛno no ada nti ɔbaa no ayi bi maayɛ wɔn wɔ kɔndɔm wɔ hɔ a na mehu kɔndɔm tuntum da wɔn de bɛma wo ɛno ɛna ano wɔn ɛde bɛda wohwɛ baagi no ɛbɔ no a bra facebook sɛsi ɛyɛ a ɛɛ nku no a ɛwɔ hɔ nom no bɛɛsi ni no ɛba aba bɛyi ɛde apue saa nku no alagye ɛyɛ nku a ɔba a ɛna yɛbɛyi Anasɛ ɔbaa no bɛyi de ama wo na de afa wo bɛrima ho na wode afa no. Dwumadie yi kɔ so, yɛbɛkyerɛ baabi a wɔma kwan ma mmarima no fa no. Nku no na woahu no, aduro no a woyɛ barima no abɔ hɔ nom a, wɔde bɛma wo na wode afa wo tadua ho ansa koraa na wɔn ne wo ada wɔ hɔ nom. Nti nku no bi no ayɛ sɛ oil no, wahu, ɛyɛ paste bi saa ayɛ sɛ break fruit no ɛna wɔn bɛ wɔn de bɛma wo na sɛ ɔde ma wo wie a na wode afa wo bɛrima ho ansa na sɛbi wode tadua no abɛhyɛ ɔbaa no ase ɛwɔ hɔ na baagi naa mu bio no ɛnneɛma bebree wɔ baagi no mu a allergy ano ɔden saa abaayewa yɛ ɛkyee no yi yɛntie nkɔmɔ a ɛkɔɔ so wɔ abere a nananom ne abrafo kɔkyee no no yɛntie na dwumadie kɔ so ana no ɛnɛ official a Yɛne Nana Dwaso Ahene a eh, wɔwɔ Nana Nana eh, Sunyani Traditional Council yɛne no bɛdi nkɔmmɔ wɔ dwumadi no akyerɛ mu deɛ nti a anama anama ɔmo tu Alhaji yɛntie abayɛ videos no dɔɔso yɛbɛbɔ no maako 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 ne atie ɔbɛkyerɛ yɛ deɛ wɔde saa lubricant yi ɛde yɛ condom tuntum wom ɛna super glue ɛwɔ hɔ nom a ɔba a wobɛtwe bi Ansa na wo ne wɔn ada wɔ hɔnom. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛba dwumadi mɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ adesua na ɛwɔ mu. Wode wo voice note ɛbɛba na wode comments no agu Facebook. Yɛbɛkenkan ne nyinaa de ama wo. Hyɛ no nso sɛ ha yɛ Akwaaba 98.1. Alhaji, yɛntie nkɔmmɔ a ɛkɔɔ soɔ. Videos yɛbɛbɔ ne nyinaa ɛwɔ hanom. Maka sɛ week wei ɛyɛ Sunyani nsensɛm ɛna yɛbɛdi no prama wei so. Alhaji, yɛntie nkɔmmɔ a ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ. This one is what? It's lubricant. Lubricant. To do what? To fuck. Lubricant for what? Sir? Lubricant for what? It's for sex. For sex. The other one, what is this? The condom. No, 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 no. This one, this please. The There's first nothing place. inside. The first place. There's nothing inside. This one, this one. What is this? What is this? It's condom. Yes. To do what? To do what? So it's for protection. For protection for what? Are you protecting yourself when you are standing here? Are you protecting yourself? You use this one for protecting for what? For sex. Or for what? Emu nyigye so sɛ mimi nyina o mankɔ a asɛm bɛsi ama me nkɔ. Nana wo deɛ kɔ go. Nana you. What did they use this medicine for? Bi mame. Mepakyɛ wobɛba Facebook sɛsiɛ yi bra bɛhwɛ adeɛ kakraa bi. Ɛberɛ a wɔredi nkɔmmɔ no, tie no yie paa o, Nana baako kaa sɛ deɛ adeɛ no kɔ no sɛ wamfiri hɔ ankɔ a, anhwɛ yie a ɔbɛto ne nsa abɔ abaayewa no. Wode bra bɛhwɛ adeɛ kakra bi, hwɛ adeɛ a ɛhyɛ abaayewa no ansa na ɛhwɛ bag no a ɛbɔ n'anim, aduro no na wɔn aduro yi, Kwaku, aduro yi a wɔn wɔn ma amanfoɔ Alhaji. ɛyɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛma wɔn ahunu no wɔ Facebook anaa? Alhaji, ɔn sɛ dwumadie wei no sɛbi ɛnyɛ so pa, mmom ɛyɛ adesua. Yɛkyerɛkyerɛ wɔn aduro no ne side effect, abaayewa no ne yɛdi nkɔmmɔ a yɛbɛma wɔn nyinaa atie bi. Ɛnɛ videos no dɔɔso na security reasons wei mpo yɛne Nana Dwaso Ahene ne Nana Blue nso so ase wɔn security wei no. Ɛɛ ɔno yɛɛ no ɔse dabi sɛ pɛ sɛ adeɛ yɛde tu Ghanafoɔ nyinaa fo a na ɛwɔ sɛ yɛde ma Akwaaba FM no titiriw ne Alhaji Kongo no ne ne crew no wɔn deɛ yɛde ma wɔn a wɔama wiase nyinaa no obiara ate nti nananom Atankonya na ɛde saa video wei nyinaa no ɛbaayɛ ansa koraa na Memenda no yɛkɔ ahemfie na yɛne wɔn nso akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Alhaji, eti wei ɛyɛ bɛɛseni baako, ɔyɛ Igboni, ɔyɛ Nigeriani, wɔno ɛna ne nsa kaa no. Na Alhaji, ɛɛ ɛmaa no bi tiri yeye edwane kɔhyɛ baabi. Na Alhaji, oh yɛnsrɛ sɛ ɔbaa no ɛɛ adagya kakra ɛbaa mu a na ha mu nyinaa no wɔn baa mu a, nneɛma a ɛkɔɔ so. Wonim sɛ asɔre panin baako, bɛ mmakuoni panin baako ne fie. Ma ma mam saa video no ansa. Mam saa video no a mmakuoni baako de abrafoɔ no de yɛ no, ɔno na aka mpo abaasifoɔ no nyinaa wɔ ne fie a wɔde wɔn yɛ adwuma gye sika. Nti wohwɛ a ɛno ɛna da mu a wohwɛ a wei ɛyɛ New Town. Oh! Yes, mmakuo ni panin baako, ɔne n'akampo baasifoɔ maa no agu no fie. Wei, berɛ a abaasifoɔ no, anaasɛ asraafoɔ no, anaa ɛɛ ɛɛ abrafoɔ no kɔkɔkye wɔn no, maame wei ɛna n'akampo bi agu nti baasifoɔ maa no ɛna teteete ɛhɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa ti. Mmakuo ni paa ba sɔre a agye din. Yes, ɛyɛ missionary churches. Yes ɛno bi panin ɛna akampo maa no a wɔde wɔn gyegye sika sɛdeɛ na sɛbi papa no a Ah, na hwan na wɔyɛ abɔ duku bubuafoɔ no? no Hwan na abɔ duku no? wɔyɛ asɔre baako ɛbɛn saa area hɔ nom no ah, wode wohu asɔre korɔ Mahu. wɔno ɛyɛ mmakuo ni pɛ no ɔno ɛna bɛɛsifoɔ no wɔtwe wɔn wɔ saa efie no a mɛkyerɛ wo dan no a wɔn bububu dan no bi wɔ hɔ sɛdeɛ afra sɛ wɔn yɛɛyɛ no ebi kɔɔ so wɔ hɔ nom a na nyɛ asɛm sɛ fra ɛɛ week wei no Ɛyɛ sunyani nkɔmmɔ nti Alhaji yɛnkɔ na yɛntie ɛɛ bere a wɔn wura wɔn wura fie hɔnom no Alhaji yɛnwura hɔnom na Rachel bɛboa yɛ saa video no mesrɛ ɔbra Akwaaba Akwaaba 98.1 ɛwɔ Facebook yɛnkɔ bere a wɔn wura fie hɔ no hwɛ bɛɛsifoɔ maa no ɛɛ kwane a abrafoɔ no ne nananom ɛde wɔn faa soɔ ɛna wɔ hɔ no wei Ɛyɛ berɛ a wɔkɔtoo wɔn wɔ fie. Yɛntie deɛ ɛkɔɔ so wɔ fie. Mesrɛ wo, woba a na wahyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi biara bɛnya dwumadie yi bi atie wɔ hɔnom. Aha yɛ Akwaaba 98.1 Alhaji yɛnkɔ. Open your bag. Open your bag. Open your bag. Condom. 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 Where are you going? You beg me. You beg me. You beg me. Come here. Come here. Come here. Come here. Very good. Sit down, sit down. Sit down, sit down, sit down. Condom. Mani nyani o. Biko. Condom. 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 See, see, condom. Condom is on. Condom. Condom. Condom yɛ carton. Ka kyerɛ mo sɛ munnyae saa nneɛma no. Akwaaba FM. Akwaaba FM. Condom hwɛ see see condom. Mepakyɛw bra live wɔ Facebook sesiɛ na bɛhwɛ adeɛ wei ah ɛdeɛ na ɛda hɔ no ɛdeɛ na ɛda hɔ tuntum no ah ɛdeɛ na ɛda hɔ tuntum Mmaa no wɔ nnuro bebrebe a woba hɔ nom a wɔn de bɛma wo bɛrima no na wɔresu. Afei nso so mmaa no bi nso so wɔ nnuro a ɛɛ baako wɔn bɛkyerɛ baabi a wɔn de mmarima ho nsuo no ɛyɛ tissue no a wɔn wie wɔn nsa menim sɛ wɔn nsu tissue. Wɔn wɔ kɔntoɔ bi wɔ hɔ a. Kɔntɔ koraa menka ne twi ne koraa sɛ adeɛ bi wɔ kɔnkɔ bi wɔ hɔ a wɔn wia wɔn de ne nyinaa gum ɛdan. Yes, ɛha na na meka no. Mesɛ Oh, ɔbra dabi, Facebook sisi dabi, a wei dabi, ɛyɛ dabi. bɛɛsi ni baako, ɔno n'aso ɔden, ɔno na yɛsɛ nananom kaeɛ no, ɔno na yiyi yia no, ɔno Kwaku. ɛna deɛ na ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ahwɛ a yɛabɔ no adagya a ɛɛ na ɛwɔ hɔnom no. Kwaku. Yɛbɛsrɛ sɛ Reverend fa nkyɛn sɛ Reverend deɛ Reverend, ɛyɛ a mesrɛ yɛmpɛ sɛ saa no Reverend, mobɛhwɛ Reverend, osam Reverend, ɛbu se wɔ ha, ɛyɛ osam dɛ ɛwɔ ha. Yes, Osam. ɛwɔ ha eti maa na Wei sina na wasɔre agyina no. ɛɛ ɛna sina osam penankɔ ukunu ɛɛ deɛ wɔyɛ ɛwɔ ha no, ɛno no mɛsrɛ sɛ ɔbɛba Facebook. Alhaji, video no ɛna da so na Alhaji ɔmo yɛ sɛ odu Silver House a Akwaaba ɔmo wɔ dan FM. wɔ hɔ a abɛɛsifoɔ no, sɛ woyɛ bɛrima wotua sika a, baabi a ɔmo ne wo kɔkɔ da, ɔmo pɛ sɛ ɔdɔm bɛkɔ fie, baabi a ɔmo ne wo da fast fast na ɔmo agye ɔmo sika no. Ɛno nso so Richmond ɛde bɛtoto sɛsia ama yɛ na ɔmo bubu dan no. Nsɛm bebree kɔɔ so, operation kɔ so, nya ne nsuo nso ɛgugugugu a still na no na mpanimfoɔ ɛkɔ so. Alhaji, yɛntie bere a mpanimfoɔ storming wɔ ɛyɛ Silver House, ɛyɛ efi a ha ha baa wiem na akɔ a wɔn di kan ɛbɛ ɛbɛgyinagyina na wɔn akyagye ɛdan a wopɛ no fast a wodi ne butu hɔ a na wɔade ama no ntɛntɛm na wɔagye ne sika. Ɛhɔ dan nso so yɛtɔn laka ɛne wii ɛwɔ hɔ, wopɛ bi a, ɛna wɔn wɔ aduro ɛwɔ hɔ nom a wopɛ bi, Kabi super glue mame. wɔ hɔ. Ɔn sɛ boys no ebi hwia super glue, ɛma no ɛbɛma no nyinaa bi Mepɛ sɛ ɛwɔ hɔ wowie nom ne nyinaa ne na yɛkɔ saa Alhaji, nneɛma no so. ɛno yɛntie bere a na wɔn bubu saa ɛdan no, kɔma a ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ. Aha yɛ Akwaaba 98.1. Hanom na wɔbɛtena a wɔnonom wɔn yɛ no. Na abrafoɔ no abubu ne nyinaa. Abrafoɔ no abubu ne nyinaa. Akwaaba FM. Ɛwɔ Silver House. Abrafoɔ no abubu ne nyinaa. Kabi mame. Mi video baako wabere a abaya baako bɛɛsini baako a yɛkyee no, nananom toto ne ho nneɛma a ɛne nsɛm a ɛkɔɔ so no, yɛbɛbie ama nananom anaasɛ obi a wɔtie dwumadi etie bi, nsɛm a ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ na yɛne wɔn nyinaa nso didi nkɔmɔ san sɛ.